ye bae no nso ye be ma wote ase se ye mfam bone mompa ye hwehwe nkunimdie nti bomoden se obete wa kwai ho na Onyankopɔn nso so etimeti umpaabo jeme so amen amen enti ena nso so Awurade ede asem foforo ahye ya no na ene asem wo ede ba no ya to din se Okristoni Ɛmma waba mu kura wo gyidiem na Awieɛ no behunu Onyankopɔn Animmuonyam. Okristoni Ɛmma waba mu kura wo gyidiem na Awieɛ no behu Onyankopɔn Animmuonyam. Nyanka wo ba de din da. Amen. Dientia me pesa me ne atiefuo eka asem we ne se matrase ahunu se Akristofo bebre bompaye ehwe bibia no mu kwai na Ɛmma ya na omabomu abu bambu aba. Yes. Akristofo bebre ni Gyidie a ye de bompaye nde ade kakra bi ena bete chema pe na ne Gyidie nyina sa afei na obo Nyankopɔn so bo disa asore kura na okwa otimi gya asore no jeme so amen Amen. Okristoni Ɛmma waba mu kura wo Gyidie mu na Awieɛ no sɛde tie biada obehu Nyankopɔn Animmuonyam. Nyanka Yesu Kristo din da. Amen. Esansa nipa ya hunam nti edu ba bia na bamubu aba nanso na yumre yi Okristoni ewutie me se ubakura wo Gyidiem na wa ma waba mu amu a se de tie biada obehu Nyankopɔn Animmuonyam. Yes. Na wo hawa de da yeso no nyanam ka ti sensuo hie. Yes, ehuru adwo antra so da enkosi awieye ti kura wo Gyidiem jeme so amen Amen. ti Paul na no obeka ho asem Hebrews chapter 11 verse number 6 yanko Hebrews chapter 11 verse number 6 abamubuo aya hohombone. Yes. Nya papa. Enya papa David. nti obia utema na dwi bia no ba wodwe mposa dia wo ba famu biada ba ma Gyidie sipie Benya Gyidie na uma Gyidie ni sipia Awieɛ no behu Nyankopɔn Animmuonyam. Jeme so amen Amen. yanko Hebrews chapter 11 verse number 6 wacho sai na Gyidie ni mu a enti Paul say asetia sase atisu a ye hwe Nyankopɔn kwai no se uni Gyidie a obi ntumi nsɔani. hallelujah Amen. Gyidie dimu a Obi ntumi obi nsɔani. ntimi nsani Yes. ye ka Gyidie a ari se ade a umfa wani kosua hunu ye na uwo mu Gyidie se tie bia no dia wo hwehwe no ebebe mo ma Mama. Yes. utimi fa nsa nsom eno na tetefo no Abraham nom Isaac nom so ti ase Yes. Jeremiah ri Isaiah nom ade wo ho to so emo mo hwe Kristo akira kwai emo mo saka omu nkunimdie. Yes. To Kristo ni a waba mo abu anwumere mi hye Gyidie den wate empaba emo aba mo mo na sade tie biada se wo ma waba mo amu a Awieɛ no behu Nyankopɔn Animmuonyam. Di Paul sai Se Gyidie ni mu a se Gyidie ni mu a obi ntumi nsɔani. obi ntimi nsani Na ɛsɛ de obo Nyankopɔn nkyɛn no sɛ yes obi a oba Christ nkyɛn sai ogyidi sɛ ɔwɔ hɔ. wogyidi sai Ɔwɔ hɔ. hallelujah Amen. me dɔfo wotie me etu wogyidi sɛ Nyankopɔn wɔ hɔ Ɛsɛ misa. ɛyɛ question Yes. sa wogye tom sɛ otwani apɔnkwa me ɔwɔ hɔ na wɔno na ɔbɛtumi ayi haw na fi wo so a ka ɔma bambuo ɛhohom ɛmɛtena wo mu me dɔfo hyɛ ho de wate Yes. hyɛ sɛpɔ mu nsuo na wɔn a ɔmo de Gyidie twa Nyankopɔn anim nyina da ɔmo nya danseɛ Yes. ka no kora kyerɛ anwumere Ɛyɛ nokorɛ. te nyame no ase asɛm kakraa bi ɔntimi ntwae Timi ntwae. na nabɔmoa bo
hallelujah amen yɛnte dɔtwɔkɔ wɔsɛ na sɛ gyidie ne mu a sɛ gyidie ne mu a obi ntumi nsɔre obi ntumi nsɔre na ɛsɛ deɛ ɔbɔ Onyankopɔn nkyɛn no sɛ ɛsɛ deɛ ɔba Christ nkyɛn sɛ ɔgyidi sɛ ɔwɔ hɔ ɔgyiri sɛ ɔhɔ na wɔyɛ wɔn a wɔhwehwɛ n'akyiri kwan no katuafoɔ ɔyɛ wɔn a ɔhwehwɛ n'akyiri kwan no katuafoɔ ɔhwehwɛ n'akyiri akwan no katuafoɔ hwɛ asɛm to na wotumi kɔhwɛ Nyankopɔn akyiri akwan a ɔdeɛ wuo yes ɔma wonya danseɛ ɔyiri tumi adi ɛwɔ haw no so ma wiase nipa nyinaa hunu sɛ wɔyɛ agyenkwa mpa yes nti obia wotam anwummerɛ yi na wɔbɔ mu aboɔ na wogyidi asa mehyɛ ogyidie den ɔhaw no a wonam mu no ɛntia so nkosi awieyɛ okristoni ada no wama wɔba mu abuo kentini ho bie mu ate na Onyankopɔn wɔte ase wɔde berɛ na yɛ naadeɛ gyeme so amen amen na owura bi abɛtena asase yi so na okuta gyidie paa na ogyidie na ɔsa yɛ kristoni ma paa na ɔyɛ n'adwuma ɛwɔ tene na ɛkɔ so wɔhaw ne amanneɛ too no ne gyidie a wɔkura mu nti onya danseɛ Luke chapter 1 verse number 5 yɛnkɔ Luke chapter 1 verse number 5 wakyɛw sɛe Yohana wofoɔ te fi asɛm yɛnkɔ wɔse na Juda hene Herode berɛ so no enti wɔhene Herode berɛ soɔ no ɔsɔfoɔ bi tena ase a na ɔfrɛ no Sakaria ɔsɔfoɔ bi tena asase wei so a na ɔfrɛ no Sakaria na yɛfrɛ no Sakaria a wɔfiri Abia sɔfokuom ofiri Abia sɔfokuom na ne yere yɛ Aaron ɔmama no mu bi a wɔfrɛ no Elizabeth gyeme so amen amen nti saa Sakaria yi abusua wɔ firim na yɛ asɔfoɔ busua yes Abia sɔfokuom yes ofiri asɔfokuo busuam ɛna ɔware ɔbaa bi nso a ne yɛfrɛ no Elizabeth yɛfrɛ no Elizabeth kɔ verse number 6 wakyɛ sɛe wɔse na wɔba no nyinaa te Onyankopɔn anim nti ɛberɛ a ɔbaa no ɔware no no wofiri ɔbaa no wɔfiri abusua bi kenkae Bible ye Bible atwerɛ sɛ wakyɛ sɛe wɔse na ɔsɔfoɔ no firi Abia sɔfokuom yes na ne yere yɛ Aaron ɔmama no mu bi a wɔfrɛ no Elizabeth hallelujah amen na ɔbaa no nso firi hen Aaron mama no mu bi Eru asefoɔ nso yɛ akristofoɔ a ɔmo no nso ɔmo di Nyankopɔn akyi yes okristoni a wotie me waware yɛ so ɛhɔ na aware no ɔnsɛ sɛsɛi da biara no woti no suo aware bɔne a wokɔɔ yɛ nti ɛna asɔre kora wagyae hallelujah amen yɛtomfoɔ ka kyɛw sɛ ewiase ne ba na ntɛme mmoaw wanti afotuo nti ɛna wonya me soma sɛ nanso wanya kɔwurama wie deɛ aka yɛ mpaabɔ gyeme so amen amen ɛti Sakaria akɔware ɔbaa bi a yɛfrɛ no Elizabeth nti Bible sɛ na ɔmo baa no atene hallelujah amen to ɔnsɛ da biara na mekasa a na meka tene ne abrabɔ merɔfo sɛ woantemi ama woakwan antene a Nyankopɔn di mu adanseɛ no wonya bi na warefoɔ no berebee akwan ntene temi ne ɔbaa foforɔ kɔnyem awɔ na ne yere nim sɛ ne kunu akɔwo baabi nti da barima no ɛbɛwuo no ɛda no ɛne ɛhunu abraba a ɔbarima no ɛbɔɔ wiase obi tumi sɔ obi nsa ɔbaa foforɔ tumi sɔ akwadaa nsa na ɔde no bɛyɛ no ase abɛkyerɛ busuafoɔ sɛ nipa asomasi yaw ne mmɔ ɛte aseɛ no mesoɔ ne me wɔe nti sɛ nyame amfa fie no sɛ bɛma no yɛ agyapadeɛ pɛ na ɛsɛ ɔbɛpɛ bi ama ne ba no sɛ ɔkɔ sɔre wade bɔbɔ ne nkyɛ ɛma binom wɔmo first born nyina da ebinom wɔmo first born ɛnyɛ obu kunu nom dea nti mebusa sɛ ɔbarima warefoɔ anaa ɔba warefoɔ a ɔte awade aseɛ saa na waware yɛ mu nsam teɛ ɛwɔ nkyɛ Nyankopɔn anim mepamokyɛ wo ewiase wa no a yɛte mu no ɛmu nsam yɛ bebree mesɛ masɛ mato den sɛ ɔkristoni ɛbɛwɔ aba mu mo ɛberɛ a wogyidi wɔ Nyankopɔn mu abambuo ɛnyɛ honhom papa hallelujah amen nti sɛ ɔne ɔbi nam na wotua na mɔ bi na da bia no ɔbu mu aba mu a twe wo firi ne nkyɛe wɔyɛ tirimɔ ɔbɛsɛ wo nhyira
Shanka over the Amen. Luke chapter 1 verse number 6. What you say? What's the number you not tell Onyankopɔn ni? I want banu you not tell what Onyankopɔn ni. Odi awurade ahyɛde na tene die nyinaa so. Odi awurade ahyɛde so. Ɛne ne tene ne die nyinaa so. Ɛne ne tene ne die nyinaa. Ayɛ ho ni asɛm. Hallelujah. Amen. Bible na ɛkenka yɛ kenka kyerɛ no. Sakaria na ne yere na omudi Nyankopɔn ahyɛde so. Ɛne ne tene ne die nyinaa so. Ayɛ ho ni asɛm. Wɔyɛ sɔfo o. Yes. Na ne yere etie na asɛm. Sɔfo ba wo tie me. Sɔfo maame me boa. Sɔfo maame. Ana wiase kakra. Nyamesom kakra. Suba nya kura. Na obehia sɔfo maame na ne mɔwura ba bi ekɔkeka. Aku. Wa braba oba anyente. Onse woma okuru. Na ne mo nyuma sese onya no asɔfo dwuma mu atɔfom. Sɔfo maame fo braba. Suban boni omuna munti no ama Ɛmma kokura nteme nkoso ofra sɔre fie ba ababa ni kunu minim boni minim ho na meka chaw ofra sɔre fie ba na ɔde no kame ni kunu awodam ofra sɔre fie ba oteme nia aduane ane ne madi na ɔgya ni kunu kan san sapan nyakora o te sa sakra bodwen jango ba de ni da amen awurade asam se Sakaria one na yere na o bo nyina tene o mo tene o Onyankopɔn anim awurade ba one ncha amen osofo nso na one ma na sere ne ma na sere oba fie pe na omunumuna na yere awurade fa ba bi bo ncha o amen me se Okristoni ahutie be ebia na obo bibi ho mpae ache on sankan Ɛmma ba mu Kura Gyidie yes Zaparo mi atase se Gyidie ni mu a obintimi nsani ye presu ho na hu Nyankopɔn da obi anhu ne da ye presu ho na hu Kristo da obi anhu ne da bare ho konkoro no a ana edi adanse ade maye so tase yes na wo yi ni tumi edi ade akyera nti Paulo ne ye kan se Peter no mu na hu kai yes wa mo kura no wa mo di Gyidie ana ne nanteye Gyidie yes omu di Gyidie because omu hu abusua wo firi mu bae se di Yesu ye na de fa no wo yin bibia se ni pakan ti na ni pentima nyina ni no so tase yes wo didi jana na John so dware to ye ni bibia se ni pa eti Peter no ane look wo mo aka no a na omu boni tidom no na omu ni Yesu na mo Gyidie kwan so Yohane no nti Okristoni a woni Gyidie enanyu mirai bompa ne Gyidie no wodi en ensipe na wababu ntentam dodo obi na babu ntentam bia no otise atentehu a emfama ebo na deni denam epo aso ochen atentensuo atentehu ebo na dena ko fajem anhye wese hallelujah amen kekame nkwa wose na wo ba no nyina tene jina wo mpa no nyina tene wo Onyankopɔn anim wo te Nyankopɔn die awurade ahyɛde ne tene die nyina so die awurade ahyɛde ne tene die nyina ho ni asɛm ho ni asɛm wose na woni ba na woni ba hallelujah amen ye preach yi otimi transit din check wa brabo utuwe won twempra onya masam me masam yes hallelujah amen antai sabone watu ho afiri ho yes akokibra wonka ho disade barifo ka say pai afase aprada no subampane ne kwabone a anya esinhira kwan no ene mpabo kwan no wo umfa ho nhyembi nanso ubobribi ho mpaye won sankan amu abamu abu nyabotere Gyidie atade pa ye pe efre han jane nche na eba yes watoro bo asiesie Animmuonyam dia bi ya be se won sa enti ampere ho amfri Kristo na ase yes Emmu na Nyankopɔn ebra opam an woyi ni tumi adi e woni pa brabom jemeso amen amen yente do choko Luke chapter 1 verse number 7 what you say wose na woni ba na woni ba hallelujah amen hey akisofo so he wo ho ye wonna mu no eye so he Nyankopɔn so wahwe wo ho Gyidie so obatimi na nante akodo wie ya eye test yes bare kamia sa obi wura ensohamu a na ensoha na bua fa no so amane na fa no so na akwaya bone
kura gyidie moate jeme so amen amen yente do to ko na oni ba na so no oni ba efiri se Elizabeth obonini efiri se na Elizabeth eye boni na won ba no nyina so nyinyini na on ba no nyina so nyinyini verse number 8 what say na eba se du na so fukuo so enti aba sa edu Zakaria sofu dwuma so na woyɛ na sofu dwuma Onyankopɔn anim no na ɔyɛ asofu dwuma Onyankopɔn anim sɛdeɛ asofu dwuma ne teɛ no sɛdeɛ asofu dwuma teɛ edu no so sɛ ɔkɔ awurade asɔre dan ne mu kɔ hwɛ ohwam no so sɛ ɔkɔ awurade asɔre dan ne mu hɔ ɛkɔ hye ohwam hallelujah amen wɔwɔ haw no nyinaa no na ɔsɛ dimma wɔn mo a ɛwasea yes onwu ni nyina akyi do ɛna asɔfo bebrebe wokɔ ɔmo nkyɛn a ebinom onya taamo ma wo onya tam sɛ woni sika oni taamo de ma wo sɛ wɔmmea wo nsɛm a ɔnhwɛw nti yɛwɔ nsɔfoɔ bi wɔ Ghana ha ɛne wiase a wode haw kɔ ɔmo nkyɛn a sɛ wo dressing ana wo na ka mu a kyɛ sɛ ɔmmɔ mpae mpo na ɔde ama wo ɔmfiw koraa saafoɔ no nyinaa ɛnyɛ Kristo asɔfoɔ nsanka Yesu din amen obi a ɔyɛ sɔfoɔ a wobɛtɔ na makɔ ne nkyɛn a ɔsɛ nipa bo biada ɔnyɛ nyame dea meka no kɔkyɛ akristofoɔ anwummerɛ yi ɔsɛ nipa mu yes na wonim dakyɛ sa dabi deɛ ne ho poroporo na ɔba wo nkyɛn a wohwɛ ne so hwɛ ne fo mu a ɛmpae kora wa mmɔ biama no ɛbia no daakye ɔno kora na ɛbɛtɔ insurance ama wo ɛbia no daakye ɔno na ɛbɛtɔ kaa ɛma wɔtenema yɛ nyame adwuma nhyɛnka ɔbadeɛ den amen nti ɛbinom a moyiyi nnipa mohwɛ yie gyeme so amen amen Zakaria wɔyɛ n'adwuma pɛpɛpɛ nanso na ɔni ba na oni ba so na odi ma afoforo na odi ma afoforɔ yɛfrɛ wo awɔ nyamedwuma mu a ɛsɛ sɛ woyɛ mature yes awɔ God's ministry gyeme so amen amen yɛnti dɔtɔ kɔ Luke chapter 1 verse number 10 wɔtɔ sa wɔse na wɔhye ohwam no na ɔhye ohwam no na nipakuo no nyinaa gyina di hɔ bɔ mpaeɛ na enipakuo no nyinaa nso yɛ deɛ bɛyɛ gyina di hɔ bɔ mpaeɛ nhyɛnka ɔbadeɛ den daa amen obi bɔne na Zakaria afa wo dwan na akɔhye ɛwɔ konkrom bia hɔ na Nyankopɔn tie nipa korɔ mpaabɔ na wɔno Zakaria no mmom ɛwɔ haw ne nyinaa wɔamena bɔ mu o Zakaria ɔnkasa ntie Nyankopɔn akristofoɔ bebrebe ɛkasa tie nyame ɛwɔ mo ɛmpa so wo matiri ne ɔma komam sɛ wote saa no ayɛ bi pɛi a pɛ nyame kyɛ ɔbrɛ asɛmpa ɛkɔ so ate mese Okristoni a wotie me ɛma wɔba mu mo kura wo gyidiam na wiɛ no bɛhu Nyankopɔn no wɔnyam nhyɛnka ɔbadeɛ ni daa amen tɔ so bra nkɔ wɔse na ɔde bɔfo bɛyi ne ho adi kyerɛ no enti aberɛ a nipakuo no bɔ mpayɛ ɛwɔ abɔnten na ɔno nso hyɛ dan mu hɔ no awurade bɔfo bɛyi ne ho adi kyerɛ no awurade bɔfo bɛyi ne ho adi kyerɛ Zakaria na wɔbɛgyina ohwam fɔrebukyia no nifa na ɛne wɔbɛgyina a ohwam fɔrebukyia ne nifa na Zakaria hunu no na Zakaria ho bɔfoɔ akoma toyi nakoma tuo ehu kaa no na ehu kaa ana ɔbɔfo no se no sɛ nti ɔbɔfoɔ no ka kyerɛ Zakaria Zakaria nsuro na wate wade serɛ waɛdeɛ bɛ wate wade serɛ hallelujah amen mfie bebree Zakaria ne na yɛrɛ bɔ mpa hwehwɛ ɔba ɛso ne nyina na nyame yɛ din abɔ mpɔ ma ba wabirim saa ai na wadeɛ na kyɛro dɔ ana wadeɛ baako a mepɛ ana mayɛ menya bi na bɔmu abu ɛbɛwi aseɛ na wahwe ase saa hwe ase wɔ Kristo mu na hwe aseɛ nyina no wama bɛrima foforɔ bi abɛdaadaa no wantima ntwa nyameɛ no hallelujah amen awo na nkyɛ nipa kasa yes nti ɛsɛ sɛ metimi tu anamɔ na metimi wɔ ba na wɔfiri ne yere akyi ɛne wɔba foforɔ akɔwo ɔma nyame sɛ hye fam ebia na saa berɛ no a na wɔhwehwɛ ba no nyame de ma wɔ yere a anka wobɛtumi yɛwu so ɔte aseɛ yes ɛti Nyankopɔn ɛberɛ a wɔpam ɛne wɔyɛ no adwuma nti akristofoɔ binom a mobɔ mpae kyerɛ Nyankopɔn monya botere ma no nya botere nya gyidie mpɛntam mfiri asɔre fie hɔ nkɔ yes mpɛntam mfiri nyameɛ no mu nkɔ kɔso asigo no so na gyidie mpae a ɔrebɔ no animuonyam bi bɛpie ade ama wo na ayɛ adanseɛ ama afoforɔ nhyɛnka ɔbadeɛ din daa amen yɛdeɛ ne si ya Luke chapter 1 verse number 13 wɔtwɛ sɛ na ɔbɔfoɔ no se no sɛ ɛti ɔbɔfoɔ no ka kyerɛ Zakaria sɛ Zakaria nsuro na wate wade serɛ ɛne na wɔte wo mpaabɔ na wo yere Elizabeth bɛwo ɔbabarima ma wo meka kyerɛ wo sɛ wɔyere Elizabeth ɔbɛwo ɔbabarima ma wo ɔbɛwo babarima ma wato ne din Yohane hallelujah amen ɛti Nyankopɔn hyehyɛ mu no hɛ
nipa biara no sɛ wobɔ biribi mpa na ɛkyɛ kakra a ɔsɛ wodwene sɛ nyankopɔn de ade papa na ɛbrɛw yes ɛsɛ sɛ akyɛdeɛ a ɛyɛ pɛ ɛfiri han gyare nkyɛn na ɛdeɛ ɛnti nyankopɔn de adeɛ ɛma wo a wɔto no boa sɛ de ade papa ɛdeɛ deɛ ɛbɛyɛ na wonka ho asɛm ɛnti ne wɔde ɔbaa no berɛ Adam a Adam asɛm siiyɛ wanyene fo nso nyankopɔn bu fuu no no mede ɔbaa no berɛ wo kamfoe asɛm baɛ de awo bebrem ne nyankopɔn wasɛ ɔbaa no a ɔde no bɛka ne sɛ nyankopɔn yɛ mistake nipa yɛ fɔken nyankopɔn kyade a ɔma wade a ɛho teɛ sɛdeɛ wofiri wopam de adeɛ bi akyɛ wo ba a woyɛ no no saa ne nyankopɔn teɛ nti mpɛntam mfiri nyameyere mu nkɔ wɔwɔ ba mu abuo mehyɛ Gyidie den wate ɔhaw ne ntena so nkosi awieyɛ nhyɛnka ɔbade ni daa enti woka ntoa so a afei no sooyɛ no Sakaria Onyankopɔn kae wɔne ne yere ama ɔwoi ma yɛbɛfrɛ no Yohane a ɔbɛbɔ Yesu Kristo su so ɔte aseɛ ɛbɔ ɔkwatere ne ma Israelfoɔ ɛtumi fa so ne Kristo ɛnanteyɛ nhyɛnka Yesu din daa ɛsiane sɛ ɔnyɛ gyidie twe Nyankopɔn ne mu nti no Onyankopɔn ne mu nyam daadi de ma no Okristoni a wotam anwummere masɛ mato de sɛ ɛmɔba mu muo kura wo gyidiem na awia no bɛhunu Nyankopɔn ne mu nyam amen John chapter 5 verse number 5 obubuani bi nso ɛtena ase ne kura ni yareɛ ɛyɛ wo na ɔtena yareɛ mu saa mfinhyia aduasa nwɔtwe yɛhwɛ ne ho asɛm kɔ John chapter 5 verse number 5 watɔ sɛe wɔtwerɛ sɛ na no nipa bi hɔ di mfinhyia aduasa nwɔtwe na ho mmerɛm wɔse na onipa bi ɛwɔ hɔ a wɔde mfinhyia aduasa nwɔtwe na ho mmerɛm wɔde mfinhyia sɛe aduasa nwɔtwe 38 years 38 bad years wɔnyɛ good dabi bad years na ho mmerɛm na yɛmɔ ho mpɛm koraa sɛ yɛbɛnyi sɛ Yesu na aberanteɛ o sɛ papa no tumi atena wa mea wo Yesu amana nyini ahoɔmmerɛ mu na kyɛ sɛ stroke ɛyare bɔne ɛtumi kyeakye w'adwen yes ne wabɔ dam wadidi kora sɛ mene di nhyɛnka ɔbade ni daa yɛnkɔ na onipa bi wɔ hɔ de mfirinhyia aduasa nwɔtwe na ho mmerɛ nipa bi wɔ hɔ a wade mfirinhyia aduasa nwɔtwe ɛwɔ n'ahoɔmmerɛm ɛwɔ ahoɔmmerɛm ɔno na Yesu hunu sɛ ɔda hɔ no wakyɛ no enti abere a Yesu Kristo ayɛ adwuma no na wɔtee sɛ wakyɛ no wɔtee sɛ ɔda hɔ no wakyɛ no na kyɛ sɛ nipa bi na ka kyerɛ Yesu obi na ka kyerɛ sɛ ɔpɛ wakyɛ paa ɔtwa mu o ɛna ɔmo obi ka kyerɛ Yesu sɛ papa wei me kora mebɛte na bakɔsɛm wada hɔ akyɛ nti owura ebitumi ayɛ bibi boa nhyɛnka ɔbade ni amen yɛn yɛate Yesu Kristo nka wadan enwuma pa bi adi ɛde akyerɛ yɛn so ɔte aseɛ enti yɛnim gye otumi yɛ nti aba fidie so a yɛka ho asɛm akyerɛ wo no gyidi sɛ woyɛ hyɛbrɛ sesafoɔ na tu anama ɔbra ne nkyɛe na ɔfɛ no tumi ni wasɛm ma wo amen kɔ John chapter 5 verse number 6 watɔ sae ɔna Yesu hunu sɛ ɔda hɔ no ɔtee sɛ wakyɛ no enti Yesu hunu sɛ aberanteɛ no da hɔ a wakyɛ no ɔka kyerɛ no sɛ wobɛ sɛ ɔho yɛ wo den anaa owura mebisa wasɛm wobɛ sɛ ɔho yɛ wo den anaa halleluya amen ɔn sɛ asɛm no wodwe ho a wonte ase 38 years ade nti no ntimi nkɔtɔ nsuo no nti Yesu Kristo dwene ho a na wɔnte owura no abrabɔ no ase yie wopɛ sɛ ɔho yɛ wo den nti na ɛsɛ sɛ Yesu bisa no kwahyɛ ebia no ɔno deɛ wɔpɛ sɛ ɛhɔ no ano wɔtena medɔfo wɔha no a wonam mu no ɛmpene so saa o ɛnyegye yadeɛ no so ɛnyegye adwuma sɛm no asɛe no so ɛnyegye ohia no so halleluya amen bɔmmɔden sɛ a wobɛkura wo gyidie ma hwɛ Kristo akyira kwae na wode ne tumi a wɔpam saa ahombɔne no a ɛdi nya no firi so a nti Kristo bisa wura no sɛ wopɛ sɛ ɔho yɛ wo den anaa ɛti wopɛ sɛ woho yɛ wo den anaa ɔyarefoɔ no boase no sɛ na ɔyarefoɔ buase Yesu sɛ owura mene wɔ nipa bi asɛ nsuo ne ho na aba asɛm hyɛ obi so kyɛ a ne kasa tententen sɛ nipa wura wɔ ha mu a ne kasa tententententen sɛ wone nipa bi kɔhyia na ɔte sa nya ne ho abɔterɛ yes asɛm to wɔ da a yɛka no sɛ yɛwo hu bare sɛ wɔbɛwura situation bim na wɔhwɛ ne ho hyia
na wonya gyefo ni kamafoɔ na woni kyitania na ɛgyana kasakasa praise God amen ɛti aberanteɛ no yi Yesu ano sɛ ɔyarefo bo ase no sɛ ɔka kyerɛ Yesu sɛ owura mene wɔ nipa bi a sɛ nsuo no hona menni wɔ nipa bi a sɛ nsuo no hona sɛ nsuo no hona wɔde me kɔto ɔtadeɛ no mu ayaworahosɛm kɛseɛ brother ɛna sika wɔ ho no ɛna hunu sɛ nipa dɔ wo madam ɛna wo nsɛm wɔ bia no ɛna yɛakotokoto ɛne yɛhoahoa woɔ na sɛ woamoa ni ɛnɔ hɔ na ɔhwɛ Kristo bambɔ kyerɛ kwae na ɔfa wo amato no so na ɔba fam sɛ kinkiri ɛna bɛhunu sɛ yes nipa bi nyɛ wurade fa nipa bi bɔ ne nkyɛw amen nti aberanteɛ no wɔfiri ahometeɛ no yaw mu ɛna ɛka kyerɛ Yesu sɛ menni wɔ bia daa sɛ nsuo no hona wɔde me kɔto tadeɛ no mu nti owura nti ne ɔni maame sɛ ne maame ne papa kura wu a enti wɔni nua nti sɛ ne nuanom nso awu a enti wɔni wɔfa bi wɔni nana bi wɔni soa bi hallelujah amen nti so na busua kora se ahye a mo a motete nsuo no ho no yɛ a mokoto mu anam ho atɔm no adɛn na mankae aberanteɛ sɛ owura no da asubura no 38 years enti sɛ meho atɔmedeɛ a ma menkɔ so owura yi mu na mefa no kɔto nsuo no mu nipa ne nkayɛ ebinom ne nkayɛ enti medɔfo a wode nipa ayewani da soɔ mesrɛ wo nipa bɛtumi ma wo nsa si fam ɔbarima baako pɛ ɛna ɔyɛ ɔgyefoɔ wɔne ne ɔka ba mu wɔhyɛ a ɛgyina fa wobɛto no so ɔne Christ na asɛm ne yɛka kyerɛ ɔnwumere no ɛmoaba mo mo ɛnka sɛ abraba napɛm ntimi kasa yi owu wadwene ba wadwen ɛtɔ da na ɔba tim sɛ koto nkurodoɔ nom na wu mesrɛ wo kesae tɔ da na ɔbɔ ɔdwem sɛ kogyina ka kram na ka ntwimfa wo so medɔfo kesae halleluya amen ewiase yɛnkɔ ne sɛ yɛada nti ma ɔba mu mu Okristoni a wotie me nhyɛnka ɔba de ni daa fa so bra nkɔ ɔyarefo bo ase no sɛ owura mene wɔ nipa bi a sɛ nsuo no hona mene wɔ nipa bia na sɛ nsuo no hona wɔde me kɔ akɔto ɔtadeɛ no mu kɔto tadeɛ no na sɛ meekɔ a obia di m'anim kan kom halleluya amen stroke no a akye ne nti no ne ho ntimi nyɛ ha sɛ meekɔ no obia di m'anim kan kom abrabom ɛnyɛ sɛ na awurade bɔ wo obi adi w'anim kae tumi bɔne bi adi w'anim kae nhyɛnka ɔba de ni daa amen han no a ɛserɛ wɔ nipa brabɔ mu a ɛma nipa ehunu n'anim ɛtim bɔ bra ɛkɔ n'anim no wowo deɛ no abɔnsamfoɔ de tapori akata so wɔn de tapoli akata so akata han no so ɛna wɔn ntwɛtwɛdɛ saa bɛrɛ sɛ wɔbɛgye Kristo di anadwo yi a sɛdeɛ tie biada ɔde ntumi ɛbɛyi saa wɔhaw no afiri hɔ ama animmuonyam ayareɛ bae aba kura wo gyidie mu medɔfo ɔba mu abuo sɛdeɛ tie bia no wokura gyidie mu bɔ mpaeɛ a nsɛm a yɛkan no ɛbɛyɛ ho adwuma ama ɔnya danseɛ ɛno nti ne yɛde nanso mpaabɔ ayareɛ bae ɛsi hɔ yɛhyɛ aseɛ kɔsiara no sɛ ɛno ameboa yɛgyina mu akɔpem fiada no adwo fa ho bɛwuram so ti aseɛ ai na asɔfoɔ no manante wɔn so saa memedwetire nyina sa ana ho ahwan na wɔde nsɛm bi yi ne ho ano ɛna madamfo bi kura se ɛna wɔn mu na wɔn ka se na sɛ brother wohwɛ wɔ gye a bɔmmɔden sɛ obetu anamo sukɔm de wa yɛhwɛ na wopɛ sɛ ɔnom nsutena yɛhwɛ ngyɛngyɛn gyeme so amen kɔ verse number 8 na kyerɛ sɛ ana Yesu se no sɛ ana ka kyerɛ ne sɛ sɔre yi wo kɛtɛ ɛti ɛberɛ a aberanteɛ no kaa ne nsɛm a ɛyɛ awerɛhosɛm no Yesu Kristo gyina tumi a ɔwɔ so ka kyerɛ nsa deɛ sɔre yi wo kɛtɛ sɔre na yi wo kɛtɛ ɛnante halleluya amen tumi wura no no ɔno amu na aba no ɔbɛsɛ kyɛ ɔbutu ɔkodu a yes Hebrefoɔ gye nkwadwo no nso ɔsafohene no no kwansia fam Nyankopɔn ne din na meba kyerɛ wo no wɔyɛ hyɛberɛ sesafoɔ halleluya amen wɔne na tumi di wiase nyinaa so a ɛti wɔgyere ne a wotie me medɔfoɔ ɛberɛ a wowɔ n'anim yi na wobɔ ne gyemu mpayɛ no ɛmmoaba mu mo bebia nka akyi obi a wɔni anidasoɔ no obi a yɛasie no ai wɔwuam yɛasie no halleluya amen ɛbɛka da ko pɛkora ma wiase asɛe a
wodi nyame ka afon ba area ba ebabam yes gyidie gyeme so amen eti ho a ɛna yesu kristo ɛkasae sɔre yi kɛtɛ abranteɛ no yɛdeɛ bɛyɛ sɔre yi kɛtɛ na nante kɛkyɛ sɛ sɔre yi kɛtɛ wɔse na ntamara na ɛntamara nipa no ho yɛ ne den abranteɛ no ho yɛdeɛ bɛyɛ ɛyɛ ne den hallelujah amen sɛ nyankopɔn ne dɔbɔ kristo no ɔkasa wɔ abrabɔ ho a ɛyi yie gyeme so amen eti masɛm ato din sɛ ɛma wɔ ba mu kura wo gyidiem na sɛde gye bɛbɛhu nyankopɔn ne Animmuonyam wɔhaw bebree na da nipa so na ɔhaw bi wɔ hɔ a agye sɛ wotu anammɔn ɛkɔ nyankopɔn nipa bi nkyɛn na wɔboaw so wɔ asɛm ansɛ bi sika wa nsɛm no fa obi wɔ hɔ nom a sam ɔtumi ka sɛ obi kora tumi tu obi fo sɛ mpae no deɛ waabɔ wahyɛ dɛm na wobɔ mpae nyame na wobɛtie wo hallelujah wɔhaw bi wɔ hɔ a agye sɛ nyankopɔn nipa bi na boa wo brother wɔdwuma no a asɛe no wofiri bɔ mpa ayɛye you have to go to a man of God bi nkyɛe hallelujah awadeɛ no a waba wo mpayapayapaya wabababa ɛmfa agye sɛ wotua na mɔkɔ nyankopɔn nipa bi nkyɛe nti mpaa no deɛ wowobɔ bɛde mu tumi no ɛni wo nsɛm akwadwo mpaa no deɛ wowobɔ bɛde safoɔ no a yɛde bie pono no ɛwɔ nyankopɔn nipa bi nkyɛe tua no mo nhyɛnka ɔba deɛ din da amen 2 Kings chapter 4 verse number 1 yɛnkɔ 2 Kings chapter 4 verse number 1 aba wɔse na dimfoɔ no mu baako yere tia mu firi Elisa sɛ ɔdinfoɔ bi tena ase Israel mu na ɔyɛ nyankopɔn difoɔ a wɔne ne yere ɛte a ɔmɔbɔ ɔmɔ bra yɛka sɛ obi yɛ nyankopɔn difoɔ a na kyɛ sɛ ɔnyi nipa ketewa hallelujah amen nanso aberanteɛ yi a yɛkena asɛm no na ɔde awerɛhoɔ ne teɛ yes awerɛhoɔ ɛne ahokyerɛ ɛne ne da no so na anomontu a ɛsɛ sɛ nka wɔtuu no wantumi antu ɛna nneɔma ɛyɛ basaa abrabɔ mu no ho yɛwɔ safoɔ bi wɔ hɔ a yɛde hini abrabɔ ɛka no sɛ ɛpono abrabɔ pono wiase no a ɛda wɔ saa no yɛwɔ yiedie pono ɛsafoɔ wɔ hɔ yɛwɔ akwantuo pono safoɔ wɔ hɔ ɛne yɛwɔ awadeɛ pono safoɔ nso ɛreɛ bɛyɛ ɛwɔ hɔ nti obu hɔ no a ɔdeɛ no abonsamfoɔ akye sɛ ɔte aseɛ nti master key no onyankopɔn de ama ne diifoɔ bi ɔde ama ne sɔfoɔ bi ɔde ama ne evangelist bi sɛ wotu a na mɔkɔ ne nkyɛn na wode gyidie ɛkɔ hwɛ n'anim a na ɔde master key na abie pono no ma sɔfoɔ a wote ne naase wogye ne de kɔbɔ mpae baako na abɔnsamfoɔ mu nye o so mu sɛ wobɛnya wɔgye a ɔma hyɛ dɛ mmia wɔ haw nim han secret baako ɛwɔ mu no akakra bi sɛ wobɛnya adanseɛ no na ɔmo boa pa mmia wɔ haw nim ɔmo de brɛ wase saa na ɔmo yɛ ɔmo adwuma gyeme so amen enti ɛsɛ sɛ wɔhaw no ada wo soa no wotumi tua na mɔkɔ onyankopɔn nipa bi nkyɛe na abrabɔ mu nsafoa no wɔde bie wopono dɛma wo na wotumi nya adanseɛ amen yɛnkɔ wɔse na dimfoɔ ma no mu baako yere tia mu firi Elisa sɛ adimfoɔ ma no mu baako yere tia mu firi Elisa sɛ na sɛ wei wɔbaa na ɛkasa no wɔteɛ mu abi aduru no ayɛ den sia na ɛka sɛ wiase wɛda wɔ sa kwa tumi wɔ hɔ gyeme so amen tumi ɛyɛ nyankopɔn tumi ɛwɔ hɔ God power still exists. Yes. Hwehwɛ bi akyira kwae wɔde ama nkurɔfoɔ bi ɛnyɛ nipa nyinaa gyeme so amen ebi ne agyinifoɔ a yɛsɔ pani wɔdifoɔ gyekɔ bakyi ne nadifoɔ ɛne asambakafoɔ yɛyɛ no wɔ sɔkɔba ho village no ɔba nkyare a tumi a nyankopɔn de amaɛ no ɔde bɛdeliver wo ntɛntɛm nti yareɛ no ɛda soɔ no fa berɛ nyankopɔn no ase aware sɛm no fa berɛ nyame no ase wɔte wɔhaw no ɛda soɔ no tuanamɔ ɛfiri kyena ɛkɔ pibli fiara nadwo fa ho bɛwuram na bɛwuru sɛ yes wabɔ isɛ nyankopɔn no ase ɔde ne tumi ama yɛ sɛ mfa mpa wɔgyeɛ no fa hodie ɛma kristofoɔ
Shango body dinda. Amen. Yanko. Second Kings chapter 4 verse 1. What you say? Na din fo man mu ba ko yire tiamu fe Elisa say. Enti din fo man mu ba ko yire. O tiamu fe Elisa say. O tiamu fe hwan? Elisa. Hallelujah. Amen. Ye nyina ni Elisa abakosem. Elisa. Ono na woni Elia nante ye. Yes. Nti Elisa Onyankopɔn efa Elia koe no. Elia honhom ba hwan so. Elisa so. No wonye prayer keto. David. Major prophet. Papa. Your mind on your major. Enti sa oba we no aye kana asem. Na ni kunu no na oye minor prophet. Oye minor prophet. Yes. A different keto ano. Yes. Ya so aka wase a different man no. Ne nketo mu ba ko. Na different nkiti dodo na muade. Woni nsuade kete kwa. Obetemi ja so na ototo ayam piasa. To ma pa so. Tumi ba na. Ni tumi bia. Shango ba de nda. Amen. Ya wa different kuku damwa omo ho a tumi no anyina ekitawa. Yes. Major prophet no. Ti so yo different ketwa. Na wo se pani biase abraho ase. Na tumi no e wo pani ne ncharo. Ahumbrase ni mu no wo de no so timi apagya. Yes. Amodum pampansuo bi. Pa. Shango ba de ni. Amen. Nti no choko. Na difo man mu ba ko yire tiamu fe Elisa say. Difo man mu ba ko yire tiamu fe Elisa say. Akwa mi kuna wu. Akwa bi kuna wu. Wa wonim se no akwa suro awurade. Na unim se wakwa no wo suro awurade. Na wakafo bi aba be fa man bari man ba kwa kwa ne nko a. Odifo no wan suro se obedi no kuro. Wankwajeje nkrofo numbers. Dabi. Wankwaza nkrofo ahokyira wonamu nti no. Wankwajeje obi asika. Kwajiji sika bia wachiri. Adifo nketo ne binom. Dwuma mu di ana no. No mu di aro no. Na wasi ni sofu pani achi. Maya banyina obajo ma numbers. Wa no afra ana mbebo mpaya ma Instagram na ho ye mbobo be wiase na ogu asoro no underground. Why na ho gazi? Ya ta mo ne tia me pese me kan se bebiri. O difo bi o Ghana ha grofo gini di papa. Ono ankasa na kwada. Wane ne nam. Na se bi program ya yeyi. Na ono no numbers wo mu da tutudwa. Na obi afre no ono na peke. Nti oba na ba me ba program o ba obenya ba biada. Nti brantem pa me do be ko papa nchai. Na oma lady no aba na jo no. Na one no akokoda ne dem. Na na jo no a no aye gen ho adwuma. Oya o. Sof ketwa no. No aye oba ho adwuma. Ade a chi a na ode no kosof no. Na ye sa no anye mu miensa. Omo ba mpa won kwa miensa. Anyem tere. Hwe boni aburu mu die airtie. Eti wo dinfo wei na wo suro Nyankopɔn. Eti wo nanso ne nyame suro nyinam no how dane so. Ahokyira dane so. Nyasam kotwa. Bunsam di nkomi atono so. Bere wa mara bobo mu. Otena mu sa anu owuye. Owuye pa ana na yes no. Ahokyira wei me so me ntena mu sa. Medam betuma survival. Esese wo tu anamo ehwe woje. Eje na si ekwa. Wase wakwa mi kura wu na wa wonim se wakwa suro nya awurade wa nim se me kuru ti ase no suro awurade na okafo aba be fa mama ni mabanu akwa ne nko a okafo bia ba obe fa mama ni mabanu akwa ne nko a mabanu akwa makoya nko a Nyankopɔn nipa Elia boame hwe wo ha no da so no kinu ewo Nyankopɔn nipa bi nchai yes na eni Nyankopɔn nipa bi asa agidifo a ye wo kuma se Sokoban Wood Village wo baba hu sa yes wo banyame anim yes adansi akoso ho ye tra fidie so ne ye ka ke be pa no nzia yes Shango ba de dinda amen empabompa miama nkasa makonta miss system dinachi ne kunu yes onye busua koshia anu ma ye ntutuo madi nkomo na ba kutu ne ka caravan ai e kana say caravan keto caravan ena omo nam adwoso kwan so e ba wo ba besi wo enipa 6 enu mu mienu akirefo ana oboso tie no ana omushi articulator ana e bog articulator ni nchemu ana articulator ni muniye e ko hwia medem wo mo ka na tete enipa 6 ni nyina emu 5 at once ho a kana na ba kokora nkasa mu nyina wu makonta so kanipa 3 ho e na efo wachire ho 3 ni nyina wi amonum ho 3
tiri ni nyina wu ama front no nipa mienu so ate ho wu aka wono nko a omu kotwa isu ya ne nan pe na abu ana ne moma so etwa ketua bi die nyame tumi ye no enye se bia wo mama wu no eye me dewu bare duru ba bia na me dampabo mo ye mpabo eye ya nyagobo mama wi asi na me mo ho daade de bia nyame adwuma 24/7 me wo ho daade me be ko yi ahodo that's the power of God. Yes. Kekanya go na bra na yaso. Second Kings chapter 4 verse 2. What you say? Ana ni sakache no say. Na Elisa kacha ni say. Ede na menyama wo. Ede ba te no ba o pesa be ma. Chira me en. Chira me. Na ede na wo ofie. Ede na wo ofie. No ka say. Amo ka say. Wa funa ni hwe ofie. Wa funa ni bibia ofie. Ade enwo hina ba ko pe. Ade enwo hina ba ko pe. No ka say. Amo ka say. Twede ko fimfam kuru a tete be woni nyina nchai. Enkuru wa hunu mane noso na sa obamu a wono ma no opunumu to wono ma no punumu na hwehwegu nkuru wa no nyina mo hwehwegu nkuru wa ni na fa de ama ayema ne sisi nchai hallelujah amen eti Elisa kire wo ba na kwanjira yes oba Gyidie koyai ama ka da no so no otimi yiri nyina firo verse number 7 what you say ana oba na baka che Onyankopɔn nipa no eti oba na baka che Onyankopɔn nipa ka say ana ka say wana koton wono na fa tu a woka na fa tu a woka na wono ma ni dia ka ne ntara hallelujah amen Onyankopɔn Felisa so ama hawa eda oba na so no ekoi Gyidie wo Gyidie so okra Gyidie mu a obehu Onyankopɔn no monyam shango ba de nda amen the last quotation now was from Paul one also kasam krono abi Romans chapter 8 verse number 35 me dofo asema be ba mato di say Okristoni ma wo ba mu kwa Gyidie yes na alero behu Onyankopɔn no monyam keka babo ne go Romans chapter 8 verse number 35 what you say wan obeti tie ni Kristo dom enti Paul say ewiase setina yetie adia kura na beti tie ni Kristo dom ena betima tete ye ni Kristo dom ede bai Paul obehuna mani o wo bre pa Paul eto da bia yetimi bone sa na wakora se tiso obi a wawuo nyakoja na to akire ho baabi yetimi den to kentankum ne abua no so ne atwetwe na fira bronza so ne de na koto eba na chi baabi eposo man Hunu awo bre ekomu wo petimi kapo ne ni panyini mi se wowu shango ba de nda amen eto hani amania asomafo no fa mu a ebina Paul ka ho asem no bibia no ma atete Paul domo ewo kisom ebi Josa sai wana beti tie ni Kristo dom nti ho agura na betimi atete Kristo dom ahohia na sa homete ahohia mu ana wotan ana sati ai ana wotan kan baako osi ahohia ana homete ana sa homete ana wotan ana ekom ana deja ana amaninya na nkrante hallelujah amen kase ya fano baako a ahohia chese chese o pawansi de kura wunya boso kura mfa o kopa busia wunya wo yere so ma pressure nkwadai bi yare jafa o te ho na ahohia siri na wurade na dai mabedi wo bu okura no a ne dia no se me kasa bonsamfo no mpo se wa o mutime yire o ha no musa pa ma hu dwao edana me mabba Kristom na madwuma sai ho kire mi sei edana me ba Kristom bibia ba sa na ba mu abu te Paul se edana ba tete ni Kristo dom ahohia ana sa homete ana wotan ana ekom ana deja ana maninya na nkrante sa nkrante sade wa twere se nti okunya da nyina Kristo nti okunya da nyina okunya se nyantra okokuwa hallelujah amen etimi dofo wutie ma na dwe awiya ubehu Nyankopɔn no monyam eti kura Gyidie mu no twenya bia no mo mpabom yes tuana mo na Gyidie mu no ubehu Nyankopɔn no monyam amen awurade hu yamabo amen na onkaye amen omoye amen na aboafo so me so yasene amen ne tumi tuwo nhyira nda amen ye Nyankopɔn ne abankase ye de wase ye hye won monyam o me yahunu sesi nya Gyidie na se yam yabmamu ewo ye mpabo mu a ebehu wani monyam enti eso pato se ye Gyidie wu nko so wa hye Gyidie gin ye nya mu ndaso so betimi aye utumi ntikai ne hyira nda amen amen
Ebrana so obetime afre abadwumadie ne so ebraka no etia number obetime afre abaso sisia no 0593 73 1473 yenya ofrefo a odikai. Hello. Hello, good evening. Good evening, Medofo. Amen. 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 Me bacho ye wie pe friend number we ya na yeni ho nkomo why. Me bacho mate papa. Yo ya da se ya ko sha bebre. Bo mo dance program no baba bi. Hello. Hello. Timi anyina so obetimi afre abadwumadie ne so number ni 0593 73 1473. Yeah, hello. Hello. Good evening. Good evening, Medofo na anwumre ho ye. Oba dia dimo na monso. Nyako pardon boko ba cho dini ba bia kasa free. Acho femi to be kasa free quickly. Me ba cho me entie wai. Ena dia asiri ya mudi ba idi. Ase so na mo kasa free san. Edu video me mo edi no so ni da so so. Ena dia di ko na uchedi ampo. Obekasa one day. Amen. Nti da masin so amen. Amen. Yes you da say Nyankopon enhira bebre oba root from Kote. Nyankopon shao. Obetima afre abadwumadie ne so hello. Hello, papa. Medofo. Enkawo nso medofo na hoye. Papa so me fi ajuso wonye. Yo me pa cho ma yentie wai anwumre. Papa you made me one master na okay. And let's my bemo. Oh. This me na mo kai bi mu 2018 that pon no de bia some also. Papa also permit mo we de bia ni creation o kai na. Enti never me decide to put a bit of bush in the ho no ho de na mako. Oh, that be. I'm to one. We are secret nyame na boy and from my friend nyame. Me want to nyame 2018 to say I didn't pass mama be for me. Yeah. Don't buy mama na me ye jemu me round. Emoba mu. Ye jemu. Emoba mu. Kristo ya domo a ye won pabom Sokoban Wood Village. Enti Nyankopon ya domo a number we are na yewie pe ubetime afre number be sa no afre na bomod na befa ho bewura mpabonum ya do be mpabo ama wanya dance ye why. Yo, yes, sir. God bless you. Obetime afre abadwumadie ne so sisia 0593 73 1473 0593 73 1473 obetime afre abaso mpabo no gusu a ekoso ye odifo sapakani Jacob Beche prophet minim se anwumre dwumadie utie one so for mama Nyankopon sham bebre. Hello Dama ya nu o medofo na pom ti say na na so he o Kristo adomboko ba che wudi ni ba bia kasa free yesem kofi yo ba che me ntie wa ni kasa free manso yo me ba che me ntie wa nwumre. Okay na ka sama ni bottom yemna o tinyi fana who village enyefa Sokoban Wood Village. Konkoli trade sa kwa so da bai nti ye wo Sokoban Wood Village. Mate. Nti bomo na ame obetu anamo na wabana ye no ayam pa. Yo Nyankopon sha da. Amen. Ye da se bebre. Obetime afra abadwumadie ne so number no 0593 0593 73 1473 number no is very simple 0593 73 1473 aha ye twen say afrefo ebeba dwumadie ne so no na mekoso aka ho say dwumadie aye die nyina no ne kofare by prophet Jacob Beche also Sokoban Wood Village. Says of Penny Emma Gyidie Asori wo Sokoban Wood Village.
yɛnkɔ fa yɛfrɛfoɔ hello Good evening. Good evening. hello Good evening. I'm saying auntie aka me bacho safre biem wa wo free sisi ano me bacho me dofo safre sisi a as a network ne ye rough kakra enti mpabo no guso a ekoso mpabo no eguso a ekoso dendenden eno an ye hyase ene ye to aso ene anzena program ne very powerful aha nyankopon guso ye na dwuma enti egina mu saa kopim fiada na dwo enti bomadna so do ho ba be wura mpabo no bi entena fie enti message na de baaye no oba nso obehu nyankopon mu nyam se ampa nyame tumi ye dwuma hello yeah me dofo ma de good evening me dofo na pom ti say boko udi ni babia kasa fe yo me ba che yo ya da se wi a ya de number no betu dwa na wa fe na wa ba bro ya bebe enti nyakopon ya domo a kristo ya domo a o chene bra pa bo na ekoso sanso na ukuada pa bo na ekoso Wednesday de me do for one man tem onya baby ntina because anse ukuada na ye mpa bo da kese ankasa enti one man tem a onya baby ntina enti bomod na se obegura mpa bo no bi ye wo Kumasi Sokoban Wood Village Bola Junction ene egwo enti emu amu free trade ene sampotam ho nyina obetima besi wo trade junction na wafa Wood Village Sokoban Wood Village car ewo ho no afuru bi no besi Wood Village inside ho number ni 0243 81 97 56 0243 81 97 56 anase number ya de fa course yi active sa number si mienu ya de atodwa no wo frefa so a wo besi wo Wood Village a ya be ma direction am ato aso ba ebia na wo free enkran ene ne pota mu ba teke kwano so nyina ajuso nyina mu mesi wo eye anwaga junction anwaga junction uso anwaga junction wono ma toto ewo hono mu a eba Wood Village filling station hono na toto bi so eba Sokoban Wood Village ufru be pe uso be si wo Bola Junction number ni 0243 number no na ulidi e de apa ho ti number no de hia me pa ti ba bia utie free biada ba bia wo hwe media no so free bia no number me di tudwai kipu we say time no aso number na me di tudwa no kipu na frɛ 0243 81 97 56 ubetima fresh isi ya be pekew 0243 81 97 ana 56 ana 0593 73 1473 nyagopo ya aduma echene bena ekopem ni fiada na dwoso no bo modan se mpaabo no umuni mpaabo kese no udi hu be wuram ye bre no aso na na bo kase ye fa wo frafo obi mu a ebe ha dwen wore yem fa no na yem fa no ntwato but ono wo frafo wo twato ya ba chodin na ya kase bre ye bre no aso o ka trade ba trade ho ba se fu ji wo de mu odi ye off air ye wi a ye si fom pe me so ofre na ba ne na ye ma direction bi mo ai enti nyankopon ma adofo me da obi bia se kristo ye adomo a eye kwesera no pa ye be sai abafidie yi so enti dodo a etie ni nyina monkoso antie adehye fm 99.1 nyankopon isi adofo no mu nyina kwesera no pa no nson ye be ba fidie so na ye no abeche nyankopon asem eye adwuma wura eye Mr. Fobi oni madwuma fo nyina anadwe nyankopon hyira mo na ompeja adehye fm dwuma kuonim saa nso na eye odifo sabaka ne Jacob Beche awo Kumasi Sokoban Wood Bridge head pastor head prophet Ashanti West regional head